We ebusia asantuma UK TV sino boba simpremo matrasi bread sem din sembreo. Subscribe channel na share fa comment in comment section ho like page no. Na de ekoso obi ahunu. Na asantuma UK TV de itumira echirisie. Yempe yese ena obi nkasa nhye ya no. Yetu anamoni akohunu ni abeka. Ebusia me di video bi breo. Na doma hene nsem okai no. Me di ho video breo. Minim se wahwe. Me ka se me de part 2 beba. Ye ka wo hena. Ye ka judge onye no kwafo e wo Ghana ha doma hene. Adenta me ka sa. Se utie na in video no adi ka de breo no a. O ka se wa ka se na na Jafra obedi akonwa no. Wo masampa. Onye program bia ho. Onye amamre bia onye hwe. Me ka mo ate ase nne. Abusia wa wotie me minu atie me ye. Na Jafra bedi akonwa no. No sampa. So from 2023 no, Madam for Sam Jafra. Etime di chiniye esi ne so e wo sampa krom. Etima ya na wo san hene e wo sampa krom. Etima boja, etima shefan. Etima tna ho se oye yie se hene. Sa ontime nya sa de na ho na asem no wo. No okosampa. Na adwuma ho hia no, obu na adwuma. Ododwuma no, adwuma ne ma ne yie ama osi ahemfie kese e de che sampa kuru no. Adwuma no na odi ahwe ne ma ama ne mabia be lawyers. Ebinuma ye adwuma kese adwuma no na okoso ye. Eti se ba se ye bo obi abaso ne apa Eganore Jafra also oko Supreme Court. Fise ye ka no kwafo nyansafo ahobrase nimdifo nyansa pa na Jafra number 1. De me hunu na meka. Me na nante me na sign na me hu se oye no kwafo. Do ma hene se na nya hwe ema sampa onkokrum ho onya mamre onye bibia ye hwa de bi ai 2024 na bedi akonwa ni wie no obaka se sabre na diada so ohine bi afirimu a o se yin na yie amamre mu no na Jafra ena kwotena ase eya amamre no ono na bai ebe bibia ansa na ye yie no video nini se de kan ye boa abusu ahwe video no na Jafra oba duada so ebeye amamre edikai on say YouTube no ya na moja wompe ka me kire wo amamre mu yeye no ena sante amamre no ye mfa ntudwa ye mieso efise nananu ade o ma hyato ho ayato ho etinye na Jafra ena ebesei no na Jafra duada so ekoye amamre twedwan e okroniko otia egunsa ofro beponako kromu hono esi eda hono oya amamre wo ho ansa na woko kronu hwedomo de koye
Nanu madam bi frɛ me no se obo me ka sem ya kyerɛ wo banche yetimi dwa banche dare sɛ okɔtwa ba yedwa banche ade ma dare sɛ kɛseɛ no size 12 ana sɛ 24 ana kɛseɛ paa no yedwa banche ma hyehyɛ banche no a de bi hyehyɛ ho yewia ne yedwa bɔde be sɛ duro ne de aguso ne de bɔtɔ akata so saa bɔde aduro no ye de bɛfra banche ni nyinaa mo hu sɛ e bɔde de bɛsɛ me kyerɛ ne sɛ do ma hene se sampa dom ni nyinaa ta samodua akyi na ne na yafra enye nokre na ne jafra ne dom do wo no na me kyerɛ sɛ banche ne bɔde no wo mo ani mama me ntia mama na se anim kuro no abakɔsɛm no ene di n'akyi edomo amode ba sampa no efa kɛseɛ no aya hoho na mokɔfa omde wo mba even wo mu kra baba ba tutu asɛm patapa asɛm ni nyinaa no dodo no a free nkrofo nkro so eleba onkɔfa omu mbaye mu wie kra akatua kra mutimi mpia omu ka abusia mesi ya po hina on ka no kra na no do ma hene ye hwe we sa kro ba ko ye fro jamra afahye a friend so nwe afahye no na na jafra ekwa ase na okotra ase ye ya amamre ni wie no obu akuro no stool cement 100 bucks esa diskata ato ye he video wi na na tufo hene na na jafra ne ofa e tufo hene na na e kasa wo dwomu no ba cho hwe we su ka ho No,
Yeah. Daho. Sir, Nana Jafra. Yeah. And as a sample, my Yeah. Nananum, Ifrika Karano. Yeah. Nana Patterson. Yeah. Eddie Kanwa. Yeah. Or no, Nana. Yeah. And then you no. Yeah. It's not here. As a tenant. Yeah. And moi, I would have one and a Patterson with the guy. Yeah. And none so. Yeah. Yeah, Nana said, no, dinner, no. Yeah. Now, a tradition on a wall. Yeah. Ninuya, man and Nana. Yeah. Pudding kind. Yeah. Near Making, yes, me can't, but some come over here, tell you. Yeah. No, didn't do for Obiani. Yeah. So, I can't, I said, go by. Yeah. Ghana ham. Yeah. Yansen, Yamamra, Yahinsem, Senator Tenor, Mukon, Yagins, Yeah. Yagins, Arsenal. Yeah. One send me as a war pa. Yeah. Until you've been to have more in will be any. Yeah. So, sign an appetizing. Yeah. Now, and let Zuya, we know. As ye said, I fear one Cassan and appetizing soul, Nana Jafra, sad in the sea. Yeah. Nana Jafra, I call me a son. Yeah. You feel more best, I was very much. Yeah. And Sana Nana, I feel the Beshiano. When we are wedding, the Tosua obey, and then send baby by ya. A coba say, a year obey a man in I cowboy in a botuguye. It's a domahinica say, Nana fra bayano, Uncle Sampa, on Yamamre, on Yaria, may kebiachro say, and no cre. Nana fra near train who was a son yebono, or a bosheba. Abusha, may kebiachro say, Domahini de Okenya atro, ebinam de achre wono. Tinana fra, mo ball no pono, ene nkonwa, abosom, ensuo, fiede mpo nyankopon kasa kire ne se, to bo ase. Na ye de ya akonwa no dia. Oye den e ye wo dia. Abusia me kase bi achre se ensuo du fokie, entimi na ndenchem da. De me ka kwesiri se, na fra, bibi bi ene obi ebetima ye no. If you say oye de se kronkron de se kan na ya na enoma bi ho a esre ye ja ntirima nti ye ya de bi amom ye hwani enye ni yi ti na do ma hene se bo ka ni nyina no medical aka se e ya trosem se wo trase a na hwe videos no a me ye babrem no a unhu se no kretro do de wo mu nam de brem me nkotie ene maka me kɔ metua na mɔkɔ na makofa nam de abrew ejo ma hene ka se na ne da fra nya bibia enu guase no ogu no nti de me pese me kama wiase nyina te ase ne se na ne da fra akɔ sampawo twe konkro se obadimba wo hu de ba na ode no hie na ode no hinta na tete kwa de oton ma ne beto no edubra bi etui ka se na yenka osomunya botre na ade wo no wo ye dan ya wo dia ena ade aye okrama dia no achichire ntimi mfa da ye shade so the regional minister ka wo the domahene ka wo the samodi omo trase omo kasumahene ka nyina no enya adwuma ne enya adwuma kira enti drone no ani nam sampa asase ne so no enam so kwa samodi akọ suyai lance say okoje sampa krono prime
okwa ye no a okoje sa plan no omu ka kire ne se sampanya ne dia ohina ya gazette no ye gine tum nti sam odue nti meje sa nkrata no Royal Hotel, a ultra-modern hotel bia or Achumakofo bia or Santimantem Ben Ebuakwa. Hotel ye feye, se urada bia mo a, wo hiesie mu e wa honka kwanso. Or VIP rooms or executive rooms, and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Echi akwai wo Achumakofo bia, Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Yeah.